inshira. Amen. Tie kasa we ye pa. Enuanum bi akoyem inshira. Amen. Kaba mu nenko. Hwe eye. Wo se aya na eye pa. Ene fa eye. Na eye fe bebre. Se enuanum bom tena fa. Se enuanum ebom etena fa ko. Bon sem kese pa ma Jesus. Ene ye mpanyifo yi ba mo ba yi. Aya ni je. Wo tia wa na ato yi hu. Eni ka bebre. Eni so bi o ha bia eni aje. Amen. Sa no so Nyankopon so eni aje. Amen. Wei na eye so panyi na wanya ba bi ko John no wusu acham. Na ina kuma so ade pa. Na enne na abem. Ewurade nkae. Amen. Ewurade hirae. Amen. Tie da Bible ne kai. Etesem pampam wo pa. Na se ehia sa etese apampam wo pa. Ai sangu bodusem. Na esane a na egu bodusem. Aaron bodusem. Efa Aaron bodusem. Esane fa ne ntade mu ano. Esane fa ne ntade mu ano so. Etese hemon bosu. Etese hemon bosu. Ai sangu Zion bepo. Esane gu Zion bepo so. Eho na Ewurade ahye. Eho. And what says that? So that is where God commands blessings. Amen. Hallelujah. Amen. And to Onyankopon say enhyira ene nkwa edi kosi dada. Amen. Amen. Enti enem nim say Awurade ahye enhyira edi amaye ne. Amen. Na de ba ko make ni. Say de ye nyina ye hia yi ayi wo feso. Ye ma ne nye ne nko a. Ye ma ne nko hu. Enye hunam ani so ade na mo ehunhum ade fi se saa me yewura Yesu Kristo pe etiro na okenkan nyini so kan kire se hwe ye aye ene fe ye se enuanom ebom tena fa ko ebire bi na atwam na hawo wa ene hawo bi ene ho bi. Amen. Amen. O mo nsem kura na no Jacob ko shia ni nua Israel enye ni je na bai eye ni je ade ba ko mani je wo se na osuro se ebi kure mpa ni nua be bibi eto de japade ko ka man na kisen kana kuma to was oh mi Nyankopon so ahira me papa na se de wadi yi me so medi no o mo nya kra kakra. Amen. E de am Kristo. Amen. So nya kra kakra. Amen. E de Kristo. Amen. Ewurade hira ye. Amen. Enne asema me pese etumu na mo ni. Topic ni perfection in Christianity. Perfection. You go school no. And I said, your normal lifestyle. The enemy say, no one is perfect. What can be that? But I mean, maybe be prove you wrong. You need to be perfect before you can enter into the kingdom of heaven. Amen. That is why I want to talk about perfection. Yeah, what they mean, yeah, what fear, heavy in tea. Anyway, so we will have many heavy in tea. And then we need the tea. What he had. Sir, oh, so Christo, no. Said, you know, I shot at the feet. Now, Miss Mashata at the feet. Now, yeah, soon as sorry you were here. And you February. Na minimum say dabi ahini animu kuro no kuro no a na bonten eye sika kokon no kuro no a ahotefuo enkuto ene tumi pom no say kuro no say yeduru ho no mo a minimum say e ho be ye nije aburo die hu ne hey. Hallelujah. Amen. Enti so e Kristonia aya mo ani nyina kuro konkon no Yesu dimu. Now, dear Baku, me came with Crono one. We have seen me say, a Crono so. They be accommodating the whole population of this world. I'm telling you, the Crono so sad. Okay, these are no dimensions. Can I yes, you know, no, be able to say, everybody one now, but you won't. Only a Caribbean. Yes. Was a mum pray. Namon shell, I'm preaching to you about perfection. Young some Christians are the pet. Now, when I talk about perfection, I'm going to say, baby, there are set up standards. Set up standards. Say, yes, set this standard be the 201. If you live according to the standard,
John. Now, when you say, yen it was say, ye perfect and sana in your son. Amen. Amen. Am I reading for say? Okay, Hebrews chapter 11 verse 32. Over 39. No watch it will say. Yen munina suya for na bere ye. Efa wo how wataye amane munina mu. Na wonam gidie so nya danse pa. Papa. Won san ka mo hye. Won san ka mo hye. Efri se. Efri se. Onyankopon asiesie biribi a. Onyankopon asiesie bibi papa bia. Eye na chenso. Eye na chenso. E de asie yen. E de asie yen. Na wankwati yen anya won. Na wankwati yen anya won de yen. Won pe. Me say, "Peyo e wo Kristo sum. Peyo e wo abrabom. Peyo e wo asetinem." Enti say, "Oye bibia ye ni free." And son what menya aketua papa. Amen. Amen. Yesu ne di nkomo kakra e wo Matthew chapter 5 verse 43. Asempa Matthew twere mai. Yes. Me pache wetinu. Enchemu aduanan mensa. We wa kinda da bia ye kan better me interpreting kakra ni hia. Yempo. Matthew 5:43 do tamfo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ti awurade asemo. Bible no say do tamfo. Yempo. Mote se wo kan ye se. Yesu say mote se o kan se Do yonko na tan wo tamfo. do yonko na tan wo tamfo. Enti kakane no a wo do me ana me do wo. Wo tan me ana tan. Enti a emara. But Jesus Christ ye adwuma bi wa ha. Bon se makase ma Jesus. Hallelujah. Amen. Yesu say mote se o kan se Do yonko na na tan wo tan tamfo. wo tamfo. Na me de. Na me Jesus Christ die. Me se mo se. Me se mo se. Mono mo tamfo. Hallelujah. Amen. Yesu say ye no ya tamfo. Mono mo tamfo. Ye hia bibia be ma ye tuma wie pay. Ye nyame adwuma ye fo. Ye nyame asomfo. Wo yo difo, wo yo tumtuni, wo yo sempakani, wo ye kristoni, wo du sika no ade nyina abo nyame adwuma. But Ewurade Yesu ka se bi a kire ye. Wo say me ni o mi ni. 2026 year ewiase fam ye wura afufufuro mu yi. Me fa sewadwini. Na bomoten se wo tamfo a wo tan wo. Ono no se me kan kire o se. Do. Amen. Amen. Afi on se otu wani hwe ba bia ka be hu tamfo no. Na so Ewurade se me kan kire se do no. Amen. Amen. Ko anyway. Munshira wona wo pan. Yesu say yen shira wo mu a o mu paw yen. De on pa wasem. He, ade ba ko ye wa abrabom ni say wo betuma ye ade nyina bi dia ma onipa bi a wo pa na sem pa. Ba de wo ye nyina anya no no hwe. Ye. Wo ye the papa no no ye obone. No kore. Tie ni ye. Yeah. Yesu say the say your kore mpo no. Munshira wo no shira no. Amen. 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 Kwai. Munya wona tamu ni yi. Obi tan wa ye ni ye. Yesu asam no obi tan wa ye ni ye. Enti wo fiduam wasetenem watwumam bibi bia wo ye bia wo se so obi kuro mpo tan wa Ye ni yi. ye ni ye. Yanko Momo mpa ye ma wona wo hamo. obi a ohaw Jesus say ye momo den say ye be bom paye e de abasafo. Let me busa say they are walking can umu etese. Amen. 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 Baby am no free no ba ti ase. Free say e heaven e ye ni da so. Papa. Papa mi di mocha. Yes. Mocha bia ne bo ten. Ye. Ana abetoye. Na watoye Abodin. Enti owura na ka kire yen se obi kure mpo tan ye ya. Momo mpa ye ma. Ye mo mpa ye ma. No kore. Amen. Amen. Kwai. Momo mpa ye ma wona wo hamo no tamu. Ko. Na moye moje wo soro ne ma. Hallelujah. Amen. Say you to me ye no ma ya wo kan ya. Eno na Bible no say ye be ye gya no a wo Wo soro no ne ma. They say wa ba no. Unu ya aka. Unu ya ho asem hye wo mu. Uchi unu ya umpa na asem. Onu ne nya fine. Adwaju no wo tirim tie wo bi nya papa. Wa ba no.
Yendi yenhwe Kristo saa. Eye de ahobrase adwen. Ene obuo ne ani tie ema Onyankopɔn asɛm. Na minim sɛ yebɛtua ne yɛdisu saa. Enti ne awuti Onyankopɔn asɛm yi. Na wagya wadade nyina bɛnhyiamu yase. 2026 abraba bɛbɔ no. But what being said, when you be in your sem. Amen. Amen. And you be in your sem. And for be our sem show. Now, if you don't pay, will be a bit bumpires was in the running tea. And I may have that damage. But if you couldn't partner, and you know, our cemetery will be you. Yes. It's so the idea is our again. Bumpire, Janho, and you don't come on once. That's a bomb we are of a bumpire. Now, also a general coupon. What you when you feel him for attempt to say, Obia, what do you mean? And some brain echoes will be much mem. Or quite on them soon in 6 or a Christian. In them, Jamia, some so too for net. Some are some for my bofra. A radia qua. What the makes them when you do any brim. The radia, mamma, it is some. Amen. And you must room. Yes. Yes. I can't smell for them with the and I come in here, Kumapra. And so, dear Radia Semia, if it's we, or some can see about Jesus. That's what we're going Every say, Omanaria, a piani paboni, and in the papa. Omanaria, piani paboni, and the papa passo. No two so go now, or 10 and 1 hour, 2 so 1 hour, 10 and 1 hour, 1 tennis. Nasamodo, 1 hour, don't want. But say at the 1 hour, do young one. I catch you a banner. Some of the one who don't mean I catch you a banner. Catch you a banner. Or can be a train. Me abandon. Me what abandon. What remember him? Why you be good with me? Me no want to tobacco. Why you be family member? Why you be family friend? And for that matter, Sandy Panama don't know. We are not living to a perfection. Hallelujah. Amen. Kaba woni nkwa. Toje Franso nya saa. Ko duru ba bi o munum nsa. Obi kura tumi nya ne sika no afrafra ne namfofo wo mi nkwa ne nkwa boso. Obi tumi ko pesika a wanya no no yi mu bi. No ada ko pe machine so se bo live band. Na esi be kurum ho mani pa num nsa bro. Papa. Na ko to obi no onum cigarette a. Wanum awie na aka ase no mia ne se. O se chale o so gina to aso. Jepa. Obu odo. Papa. Odo we to mu nko osoro himem. And na Jesus ekasa kire yen say. Your mama didn't say, your mama Christ like. Amen. Christ like. Say, you live like Christ. It was set a standard be at your mind. Now, I don't know. Or can we be at a bar? Mommy, if you see you or 20, Amen. Did I be a number in front of one? But you also tell no Cassa. What I say, or be no big bench here. Most of me, I know what I said about it. Yeah. You were 20. Papa. And we are not the bonny. Yes. And can you okay? So what do you mean? Hello. Amen. Yes, classes will be forward the Asura. For form the class I had. A kind of home. What the boy was for the Panama? Christo at the same. I don't know. Because we are put more problems. Make us such a be a moment. And they say, Amen. I'm up. Brazil, dream for more. Yeah, dream for more. Namama. Hello. Brazil.
Abrasia dream from Yes, Lord. And now, when you're Konya, I'll be your software. Sabi, when you're software, or your software penny. And to the American at the same. And you need to be here. Never do baby no software, and I saw about myself. Hey, now I saw the bus also for myself. Near Heaven. I rather Saturday. Amen. Also, you go on Saturday. Amen. So, just a bucket focus on pretty young now, but yes, yeah. Papa, I rather yes, you could so numb to the phone penny for a little band and a summer black so, and a champion, and a penny Joseph from Pedu, and a penny John also a charm. You quite deep for more. You were deep for Kunkura, sorry, yeah. Yes, you didn't watch you, man. I was your for Sao Kunkuru to me, a year in one tea, not that you didn't see why you're Papa Pano. Who at the side? Meet you. And Atadiana was saying, and she said, Efa. And the bra, open me with the account. Now they got to the Christian anymore. And to one shell. I'm a woman be a 2 man can't know that they are way, and yet. And to be at the other walk of fun, and to one shell. I'm one slow. And I'll 2 1. Amen. Ya boy a woman day. Now you try say you bet me a yard there. I be so ready. And you send the papa who you. Debut. Hey, any fans in your fans. See about mouse. You be boating. Now what you think? Yakasa on a one Debbie. Send the power in Nimu. Not Christo Nimua. There was a Christo Nimu. Yes. Not on a wine in a emperor no be anymore. Oh, baby, Bonsem Cassia by Jesus. Bonsem Cassia Rade. Sergeant Webber, who ye prepare, Ubesu. Amen. Who ye prepare, Ubesu. No correct. It's a Bible say, a Christopher, you know, yes. And I said, and no man, it will be a sin. Now, so be told we are here. A Janet Ton, and then you will be a sin. That's when I check it. Obey a GD more air strong. And also, I'm not come fair. Didn't know so before Jamaya, you too know. Young Crown is so self an issue. It is we are so for her. No, you are me. I did not call my lifestyle. Me and say, Sammy, I should you a man or Bentia. If I say the same thing why they are the same punishment. I guess a Bible can say, Yea, it be no bonny. Yes. Now, so we are mistake. Now, woman, is where the pin yes. And I'm a punishment in the super. Yes. There was some more. Amen. Now, when we're winding out, don't winding out. A beer. Yes. Yes. Amen. A beer, baby, I will be a good through. I feel the Christian who saw you to me. So, I chill. I'm not being you know. A beer, no one will be. Yes. Then so rather to no up to what's that walk and a control. Amen.
Amen. Awurade ba akontabuo bia yebu no wo ye akra toto a odi ama ye nyina ho no ebeye akonta papa na yankodi fo wo kina Isaka Yesu ni da Amen. yɛfa no korɛ papa yo toboaseɛ tema ahomɔborɔ Amen. ne awurade adwuma no Amen. Kristo ba yɛ nyankwa amen Amen. ɔdɔfo yanko yɛ nim Mate asɛmpa. Etinum nkyɛmu aduanan nson. Na sɛ mokyia anuanom ne nko a ɛdeɛn na moayɛ aboro so? kɔ Nkyɛmu aduanan nwɔtwe. Enti munya pɛ sɛ deɛ Enti, mokyɛ wɔ soro ne yɛ Yesu Kristo asɛm a wɔka ne sɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ pɛ Sɛ deɛ hallelujah Amen. ka kyerɛ wo nua ɔto nkyɛn sɛ yɛpɛ sɛdeɛ yɛgya wɔ soro no yɛpɛ Yɛpɛ. pɛ sɛdeɛ yɛgya wɔ soro no yɛpɛ Amen. be perfect as our heavenly Father is perfect. Sure. It was set standard be ɛde ama yɛ Amen. yɛnim gyidi no sɛdeɛ ɛsi bɛto no Look at yɛdi mpanyimfoɔ akyi Paa. yɛnim sɛ mo sɛ yɛ adwuma no de kɔ ɛna awurade adom yɛso yɛaba yɛbɛnya bi a yɛrekɛ Aye. Aye. hwɛ yie na yɛpɛ wo dress hwɛ ne yie ɛnkyɛ atadeɛ ne mpa ho da ɛyɛ gyidi akyiwadeɛ Enye. ɛnyi wo no funtam ngu abɔnten ɛyɛ gyidi akyiwadeɛ Enye. ɔbaa mepatwɛ ɔma yɛ fi ntoto n'ase mfiri asɔre fie nkɔ fie na mfa nkɔbɔ mu wobɛhyia obi kura na ne maa yɛ fi ɛngu no wokɔ ka afe ne n'ani aba ne ho so sɛ ei na sɛ me maa yɛ fi no kura mu ei obi a yɛaboɔ so de Kristo asɛm akyerɛkyerɛ wo Yeah. hwɛ nku no a wode sra ne yie o na kala foforɔ bi ba wo nipadua no ho na awurade Yesu Kristo ba wobɛtumi abusa wo ɛno nko a ɛde abu wo fo Sir. because yɛwo wɔ no obi anim sɛ ɔyɛ tuntum but wokyɛnyi yɛ kɔkɔɔ yɛahwɛ yie Amen. wɔnom nyinaa ma nipa ɛnyɛ perfect o Hey. kyɛne yie Itio. ɛmɛ ɛnyɛ perfect nti mesrɛ mo yɛnhwɛ yie yɛne ntɔnwi yɛnwerɛ sɛdeɛ ɛnim dada no na mokora de menim sɛ moayɛ awie kora dada Yes. ɔma mo nsɛm kɛseɛ ma mo Oh, homenanom some kɛseɛ paa. na wobɔ wo nsɛm yi sɛ woayɛ bi a waa wonim ɛfiri nɛ nkɔyɛ bibio awurade nkaɛ Amen. ɔsɛ nti ɛnyɛ pɛ Sɛdeɛ mokyɛ wɔ soro soro agya nyankopɔn no ɛyɛ ɔyɛ pɛ pɛ. nti bɛ sɛ obi asua saa kasa wei ne ɛyɛ pa a awurade atom aboae Job 13 verse 10 Job 13 verse 10 Ɔhotini Job. Eti dumiɛnsa. ɛdumiɛnsa nkyɛmu du ɛne du Nkyɛmu baako du. Sɛ mohwɛ nnipa anim kokoa mu a tie the Bible yi ka yi ho wɔse sɛ yɛn yɛhwɛ nnipa anim ɛwɔ kokoa mu a ɛwɔ kokoa mu ɔbɛka mo anim ampa. asɛm mu ɛne ho am amen Amen. wɔse sɛ yɛn yɛhwɛ nnipa anim Ɛwɔ kokoa mu a kokoam ɔsɛ meka yɛ woyam ahye wo kokoam Bible sɛ ɛsɛ sɛ yɛhyɛ tene ne nyinaa ma Yes. adeɛ bi a tenetene na deɛ ntene so ntene Entina. na monim na mohwɛ nnipa anim kokoa mu a ɔbɛka mo anim ampa. awurade sɛ ɔbɛka mo anim na sɛ deɛ Yesu kaa sɛ momfiri me so mfi ma moyɛ deɛ ntene no onyame de ɔmu yɛ nsɛnkyerɛnne ɔde ɔmu yɛ anwonwa adwuma Paa. ɔde ɔmu kaa asɛmpa Yes. no ɔmu yɛ sika boaeɛ Nokorɛ. ɔne ɔma hoɔden nyinaa yɔɛ Aye. nanso ɛnam sɛ na ɔmu hwɛ nnipa anim kokoa mu nti ɔka kyerɛ ɔm sɛ momfiri me so mfi mo a moyɛ deɛ Entine. ɛnyɛ asɔfoɔ nko afam o womam w'adwuma mu wonamfo fam wo ne nipa ntɛm ɛma nyiyi mu ma wo mu sɛ ɔyɛ no saa ɛbɛtumi asi wo yie hallelujah Amen. According to Job 13 verse 10. Sɛ mohwɛ nnipa anim kokoa mu a ɔbɛka mo anim ampa. kɔ Na ne kɛseɛ ntu mo akoma. adɛn awurade kɛseɛ Enti tumi a ɔwura ne hɔ no deɛ ɔbɛyɛ wiase no ɔwura fi sɛ ɔnam ne tumi so ɛbɛsɛ wiase berɛ bi atwam Hey. ɛti wonim sɛ ɔbɛsa aba bio Ɔbɛba. ɛna woyɛ nnoɔma no sɛdeɛ wopɛi Yes. ma Kristo adwene nkyerɛ wo mu Mate. na bɔ ɔbrɛ sɛ nipa kronkron You. Amen. na ɛnkyɛ na ɔwura Yesu ba Amen. ɔbɛbu nipa nyinaa atɛn Amen. hwɛ baabi a na wohyɛ abusua bi a na wofirim efie bi a wofirim a anam owura bi mogyaa ama wo ɛnɛ ɔbɛsɛ bi a ɛnɛ woyɛ gyidi ni hwɛ yɛwɔ bi wɔ hɔ nom a sɛ gyidi gu nnɛ ɔbɛyɛ mmɔbɔ Hey. Eka wo. na menam di kan Eku ne.
abushia me firi mu. Yeah. Let me yakwa nani. Yes. Obi yakwa nani, obi yakwa nani bi anim say the kwa na abushia tie. Ampa. So Emu memma nye yi o. Hey. Emu memma nye yi. Emu ma na yi. Say woni mu a. Samum. Nanso sɛ owura Yesu Kristo mo gyaa no ɛte wo ho paa saa covenant no ɛnyɛ adwuma wɔ wo so. That is why you need Jesus Christ in your life. My God. It is obi wɔ ha na ɔmfa no ma Kristo a ɔma mmɔden mfa no ma Kristo yie na mogya no ntɔ no ntɔ no aboɔden so na wɔnyɛ gyina berɛ bi na apam bi a ɛyɛ busua pam ɛmu nti na ɔne ne ho bɔ nsɛm kɛseɛ ma Jesus. Amen. Amen. Yɛn nti na owura Yesu di aba kurom ha. Amen. Sɛ mɛka na sɛmfa nkyɛn nipa. Jesus. Ti so wɔ ha tie bɔ mmɔden na wo a wɔanya akwanya na wɔbɛyɛ Kristoni no ɛma wo brɛ sɛ wiasefoɔ no bio. Ayaka wisi ntwirie akyɛ sɛ adwempɔne deɛ mfata twe ho firi ho na ɛnsiwie. Amen. Amen. Yesu mogya wo na atɔe ɛdɔn sɛ asɛm kyɛ de to yɛ asɛm so no ɔse meba me di na me di ayɛ dɛn Anye me. na dodo a ɔkye me no Wana oji ni. wɔn a wɔkye me din di yɛ no Oma mema wɔn wontu. tumi sɛ Wonye wɔnyɛ Nyankopɔn. Nyankopɔn ma na Nyankopɔn ma na wɔyɛ ɛmfiri deɛ ɔbarima pɛ ɛmfiri honam Yes. anaa mogya Yes. ɛmu ɛfiri Awurade tumi mu Amen. ɛna wɔayɛ ɔsa bɔ nsɛm sɛ Awurade ama wo tumi na wɔbɛyɛ ne ba Kristo ba a wɔdi mu ɔbɛtew no ayɛ wo yie woka so afɔre ba wo bɔ wo sika wo yie ɛkwan a wotwa ayɛ ɔbaa no enti woato agu anaa Yes. ɛno nti na Awurade sɛ menkyerɛkyerɛ kakraa bi na memfa mfa ɛkwan bɛfa so ɔbɛyɛ perfect Amen. wobɛyi gyaagya Yes, sir. na wɔbi pɛe ɛwɔ Awurade anim Two, Awurade two. ayɛ wo yie Awurade asiesie wo na wɔyi wo ahyɛ w'animonyam kane bia na ɔmayɛ gyidi ne kabrama na wobɔ ɛnɛ Yesu sɔre yie nanso ne nyinaa mu no wɔnam wɔ nipa baako pɛ so Enti na no no Farisifoɔ ne Sadikifoɔ kɔbusa Yesu Kristo kɔhyɛ ɛna Yesu yi wo ma no na mo mani ewu na Yudafoɔ ne Farisifoɔ ka tie ne yeo na Yudafoɔ no Sadikifoɔ ne Farisifoɔ nka Yes. ewi ase no makɔka bom sɛ yɛnkɔ kɔbusa Yesu asɛm Yes. kɔbusa Yesu asɛm wie no ɔmo bi so ɔmo kɔ ɛna Yesu Kristo sɛ mo twɛn mesu me wɔ asɛm bi bisa mo modwene Yesu Kristo ne ho sɛn What you Christ was say? ti asɛm no president tell me say bɔbra sɛ nipa kronkron bɔmɔden sɛ 2026 yi kɔi wobɛyɛ perfect no ɛnie na mɛka kyerɛ Kristo no wodwene ne ho sɛn Yes. Christo. wodwene Kristo ho sɛn ɛyɛ Yesu asɛm ɛna num asɛm nanso nipa ɛnya baabi sia ɛne wura fi baabi Awurade. abusua bi a na afiri efie bi ana afiri kaibere bi a ofiri kura se bɛɛ kuro Hey, sofu. ɛna Awurade ayɛ osi mekae ka ne bere bi atwam na TV a ɛwɔ hɔ nom yɛ black and white Okay. so obi baako nya color TV na wɔde dan mu a na ɛsɛ sɛ wumia w'ani a na awerɛhosɛm sɛ aduru time a talking point wɔ so a ɛnkyɛ na aka drama bɛba so no na waba bɛhwɛ obiara na so a wonya adeɛ no ɔsi pii Hey. ɛne wɔn nso ato fie a wowi mu tukuta wo wo TV no nyɛ ti kɔpɔ ɛyɛ flat ɛbɔ dan ho wotumi control no sɛdeɛ wɔpɛ Kristo ayɛ bi ama Amen. ebi anya Yesu Kristo anka wo kakra bi abɔ wɔn mo awu because kawe nsa kɛnsa ma sɛ ɛka fie to mi asɛ wɔ brɛbɔ
From January 2025, every through December, who everybody has had 2026. Ashanti was as if I before for when your debut, one bow was such a woman be a sorry, at your papa, Naka, and what Bible Numa Yenny. As for Fujuman, at the Fujuman, I jumped to Jumem, I sent Kajumem, and said Jumem. Ah, everybody didn't to me, Muti, and a Sikafonia, the Fonia, at the true boy, some can say Jesus Christ. I am saying, and so many Christo and in the year, and yet the yet will be a whole year, oh, Christo. So, Christo, yes. And do not say a temple, but be fresh here when I saw the now on fresh here, so on fresh here, penny for us. Now, my baby can send me to them. Or say, Penny, my Benyanqua, yeah, man, Benyanqua, and Munyanqua. Eh, or Casimir, see me. And they say, and go be back to some say ya. When you come out, Debbie, it's you. Now, no, and a man who do your bay or so. To do Brebia, and you wouldn't flash for Manaso. Now, only one more, and when you make my chance, I can say something to a home and Fabra. Amen. Think I do not only one. And can do Brebia. And an anchor. Obama say, Obey you, Mama, Matana, so the Mwako Baby so bad. That's where I obey. 2026. I sent a Kurawan Kobi. I suffer a Kurawan for my young Babo. A Radin Kai. Amen. And I'm not to do one who say, I said, Yakin one day, Yahoo, so a chair one now, where did the man? Oh. Soon you go point me today. Amen. Me yana me do wasi. No kure. Me yana me do wasi. No kure so for. The yes why am I no and na you say you be boy for there. Na you dey yakọ asase no so. Hwe Ashanti region ko na ba ha yo. Hwe ni ba wa. Hwe dom one na watch ni kura me hwa na me yema hye. Ya hwe one na wa ma wo fie. Edomni. Go to Greater Accra. Kasa. Go to Central, Eastern North, Eastern South, Western, and then have A and B. Pull it.
Kaso bi antu ye. Okay, because we been here. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Okay.
They know why people teach and what teach church ma won konkon no ba na nasam woro mu no okotu kotechi no a no otima kan no atwere de ato won na church na wo mo won na do mu tu ana mo kasa won na ma wo hunu se ye kwa awurade adidi kura ye nkona no pa ye nkona wia ye kona na atwo osum we wutim ana wo ye de wo pe hwa wo mu a wo de ma ye difo ya onyame fo mu so eye hintasam adi kade mu do fo so ya wo adwuma. Yes. Kai mini odi for Daniel eji Kan ya ba ko sam kakra. na ukwada nwumere na nsuo no eton na ye wa ha na ye shake ani Ye betio. na wabunku to ye sugu awurade so sa na nsuo no firi hi o te Wa monsem wa ha. Ko wonsem kase pa. ya ba ya difo panyimfo yi agyine mu senchene wodo omudi akoma pa opepa so oni sika kura what did daachie agyine Kristo ho Aw. so be ye bribi Aw. e de aboa Kristo adwuma Aw. Yesu kon o je sua for just 11 ara me ka kiro omu tina ase e ma enne ye hu de ye hu e ye den efiri se omu tie de no mo ye no ase no mu nim de no mbenya na obi ti Kristo mu on ti de ntia wo so awurade to bon bra se no on laki bi a friend understanding Aw. and so ni akode kese abonsam de kutia yen so you always create confusion unconducive atmosphere unfavorable conditions no de wuram to ni mra ho so no why mistake therefore Kristo aye bia maye wa sami no mienu ani manyam and ye pia busuam aye soronko Sa na tie. ye duro busuam aye soronko eti na ye gba ye wie ye dwumadie e wo homedam yi na obotaye esiye ni so ni adwene Kristo dwuma ho yi Kasa. e be say wo obomoden na wo ye bibi amen Amen. oba bi ade bi me fe na eso ni pa John 20 verse 1 me wie one me wie Yohane asempa me nka quotation bi abi eti aduonu enchemba enchemu edikan oba bi na friend Mary Magdalene ana Mary Magdalene oba yi na ahohomboni wo ni mu wonya encounter with Christ otumi di ni tumi anu owo no e deliver e ma ahohomboni no etufiri ni mu Hey. I say now what problem be mu and the Kristo di ni tumi ajew No kure. ofani mpanyimfo na defo iso Yes. anyimtofo to dwuma ho kunkuru sane Yes. and omo ye oho adwuma na onya wo chie Eko. Amen. Eko. Ehuna de o. adie na wo ye adie na wo ye obai ehunu biribi e wo Kristo ho No kure. and is a Kristo bu sa say wo dwene ne ho sɛn a de make a kire woni tie Bible say Yohane asempa eti aduonu enchemu edikan yanko ya ne ntampa na eda edi na wotwe kan na no petututu wase de di na wotwe kan Yesu wu ye no de na wotwe kan no batututu a esum da so bo mu no na esum da so wom na ni Mary Magdalene ba obodana no and Mary Magdalene edimrika call obodan na ena obehunu se na wotwe ne Yesu ho oni Ye bi. ma me ne ka akasa we no ena ma me nya quotation we a de Kenya me asema kire wo ne Ye betio. se emai me nanumi asofo yiri no mi empanyi yiri no mi ene adofo no mo hanyina Aw. se mo si mo betie kasa we a mo won kwa amen Amen. Mary Magdalene dimirika Eba oni obo bi na dana. Yesu ayama no Pa. eto dimirika Yesu obo obu dana. et okoshe na dim no ahwede esi kama bo ne ntie ena obehunu se wo yi obo ne fredana no na abro duru ho no ohunu se wayi obo na firi obodan na na otumirika ba Simon Petro ena odimirika eba Simon Petro ena osuani ba kwa Yesu do ne ne ena osuani ba ko Yesu do no John ena o se won se na okati o mo se wayi awurade afridani mu wayi awurade afiri dani yenim fa ko de na koto yenim fa ko de na koto ena Petro ne osuani ba ko no papa na me ka ne ho asoma kire no me si owui na ne nansa so sore amen bon sem kase pa Wonsem kase pa. aya na tu bra bia na bi mu keka Yes. say Yesu shebo so beba o sa be kan wo 16 no kan 14 na ansa na wo be kan 16 and for that matter Yesu mabia Onim twira se. onim twira na sem Onim twira se. mon kan tira no onim twira nim No kure. Yesu Kristo se Kasa. mo mama komentutu Hey. monye onyankopon ni Yetio. na me so munyimi ni Aye. tina bre pi e e wo wo maji meje fi fi na ne sa so ntiri me kɔ na ko siesie baabi na me de ama wo waka wie
A complete statement. Waka. And what can the 16 say? Meet you. A young man pass a meko. Yes. Every say, Samankwa, Mankwa. who won't conquer Emma. Jenny, Meet you. now won't conquer Neba. And then ever guide ye. Ever boy who buy. Ever may to me. Yes. I'm here to make you up on Samsung Kunim. Amen. It's upon somebody up and say, oh, we are yang. Now what we yang. Now what say. That's a woman buy a mudia. You be one quiet on some first year chuma. Let me live to perfection. Amen. And not to say yes, who may be you. Obeba. Jesus will come again. Yes. Papa. And the moon share Yamia some of the sa. Mama will be in your Christian in free Mumuta. Amen. Amen. And Mary Magdalene who said, yes, to some woman. The doffo, catch me as my yes, some woman. My yes, some woman. The doffo, my yes, some woman. My yes, some woman. That's all my yes, some woman, baby, be the amount. Amen. I'm going to hallelujah. Amen. Yes, uncle. And no patron you send you back when you fled the bed down home. Now I'm bending in to 2 America. I don't mean to Timidika. Now was you any back when you enter? And was sending back when Timidika St. Peter. It's St. Pedro. When you need to, or you in town, it's St. Peter. A bedroom down home can And go through a down who can. no brain was a shame. No, born in was a shame. Nanny ball and your honest to say, Born, you understand, say, what the now so one come. next one come, Miss Anderson was said. And then one would be kind. No one come. No one did not. Kasa. Bible say, that's in your name. Some you were chance one. You were Or chance. no share. But some can say, when I mean, Oh, some Cassia may there's a reason to that. My God. My God. My And you God. didn't feel good, baby. Yes. Tell me, Abrabo. Yes. Yamisuro, Yes. Pepeyo, no Ah. pre. Hey. And then you have heaven. Amen. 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 And to do one with them because Yes. yes, of an Asian. Okay. A picture. Okay. Okay. Why wouldn't you say? I did sign it here. Chile, I don't pass so the for so boss. contour. Mm. A better than the bay. Enye. A rather kind. Amen. Bible say, what's in your Mia Samasia? Kasa. Pass them away this year. Pa. And when you force it, who would try? Oh, and the one you miss. Yes. Who would try? A rather kind. Amen. Koya can I fancy? And a Simon Petro did a chibaye. And a Simon Petro didn't buy. Now, or Cordenum. Now, Simon Petro dear or Cordenim. And Yes. or shine your good honor. Now, Shan, you're a good one. Any do call the bonity. And you do call the bonitino. Now, so Emu and your honor. Now, and you're on home. Nemo Mobile could told the baby. Obo no control the baby. And no feel any back one. Or to that no cannon and so say mono. And John Suwurem. Oh, who ya no GD. Now, who you know GD? Now, when you transform and say, On young who trust someone say, if you are so sorry for it's just so sorry for you. and as you have one son by one fear you. Now, as you have one samba on fear. Now, Maria, dear. Bible say, Maria, dear. Maria, dear, now what you the Christ won't know what you know. What you the Christ home? Pa. So, about what you Abraham. No correct. Now, Juma, yea, Yes. what do you sit up? One with the Yes. you want you want Casa one with the home. Yes. And you're running a shira was Amen. Fabi Buan Yamia Chuma. Amen. Can I use me was as I would do say? Amen. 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 Maria, dear. Now, what you put down who's Which idea? Sorry, who coffee. or coffee? John, how can who coffee? Coffee. It's not America said, man, who been having a corner. Yes. Oh, it's a Maria, that's what you know. And my mom was a mom, man, Bon sema ye nanom. Aye. someone you know my year. Ye nanom ni ade. When you're serious, Pa. when you go by in one, you go do and watch your position. So, Baby. rather than Kai. Amen. Maria, that's what you know, you see. Now, what you know, put down who's and I was no pony once a shed animal. Somebody wants to share, then we'll soon. And no rubber for Satan. I think that's what you mean. Oh, we're not going to swing young quay. Oh, we're not going to somebody to do for me. Oh, Suniura. me, yeah. Suniura. Yeah, was so. Osuniura. I do believe I can say, Suma Christ. Papa. That's what we need your good Christ anymore. Oh. Rather than such it out. Amen. No, Maria, Sue. And no rubber for Santa the Fita say. Maria Bonnie was no one about for center the fita. Say what a ho. Say what you Or Bakuti a TV. no, about Kutia Tiffy And Obakusuntiana and for about Kutia. Fakwa yes, a money down. Yes, we are money one. And no beside say. And now we say, Oba. Oba. Adena Usu. I then I will soon. And no say one say. I then I will soon. When he is now, he said, when you're in the way. Now, go to no.
na odi na hyɛde yesu a kwa yɛ ɔho nsɛnkyerɛnne. Amen. 2026 awurade ma ne nsi wo yie. Amen. 2026 awurade ma nhyira mu nka. I receive it. 2026 awɔ na apɛ awurade ma wo bi. Yes, Lord. Akwantuo kwan mmea ma. I receive it. Wonya asetena ma power brabo. Amen. Wo wo dia wo pɛ ɛwɔ atamfo so. I receive it. Wotie atamfo sɛ brɔdo so dɔteɛ. Yes, Amen. Ɛma hyɛ Messiah di a wo tena mmonyam. Amen. Ka amen kɛseɛ na awurade dɔre saa. Amen. We worship the living Living God. Jesus. Yes, Yes, Lord. Preach. Amen. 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 Live up to perfection. Amen. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Amen. I receive it. Amen. I receive it. Hallelujah. Amen. Yesu ti ase. Osore. Amen. Eno bisa nse obadan na wusu. Eno se won se. Every say. Wa fa bi ura ko. Minim fa ko de na koto. Eno kan sa no. Na bro kan sa no. Odane ne ho hwe n'achi. Eno hunu Yesu so ogina ho. Na wonim se ye Yesu a. Ena Yesu se ne se. E oba. Hey. The mic in man. Hello. Ave. 1, 2. Yes, no man be din komo. Na Yesu kan kasa be ni je. Oba. And me dey shew mu no hu se wo sum nyame a wote ase. Amen. Na so ne nanti onso no madanti yi. Amen. E wono bebrebe ono ma usua na ye be si yi. Hallelujah. Amen. Yes, enko. Obadan na wusu. O wusu. O hwehwe hwan. Wo hwehwe wan. Na wono de. Na ono de. Osusu se. Eye turu mu hwefo binti. O se ne se. O ka che ne se. Owura. Se wa fa na firi ha. Se wa fa me wura firi ha. Kira me fa kwa de na koto. Se fa kwa de na koto. Na me nkɔ fa ma. Na me nkɔ fa me wura. Yesu se ne se. Na o hwe ne Kristo ho. Amen. Na o pe Kristo asɛm. Amen. Na onim de Kristo ayama no. Amen. Wa na tie o se Kristo nya bi ma. Sanete. Ana be bu awurade adwu. Ye be ko asase no so. Akɔ Yesu atwuma. Ma o se kamera mu bi. Amen. Fa o se Paul kasa na wo be kɔ no. What the Sunni awurafo frem panyimfo kasa kyerem se busuafo monkai se me nante mo anim kanyankopon asɛm de kyerɛ mo edwom ani hia da mu e ma mote nyame asomase e mo me koi me ka kyerɛ mo hwɛ empatekubo ne ba be frɛ nyankuo nim ba be ham e mo mo ani na ho na mo so nti asafo no na mo nim anya kwa e mo asɛm me ka kyerɛ mo bio ne se monkai awurade Yesu Kristo asɛm a wo kae se ɔma emu wɔ nhyira asene wɔ gye. Yes. So you Christ who are you seek at the abona chuma and now we are. Amen. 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 And the perfection line A2 and James chapter 1 verse 27. Okay. Nameson papa. Tene abrabo. Yes. And we say in Yanka. Yes. And Yakunafo. Meet you. Saloma Ujina Swa. Oko heaven. Amen. Amen. It's me talk about perfection. Now me tell you about boss when you. Let me 2 months here for. Let me 2 my powerful. Me 2 me nano for. Let me 2 me down free. Pamo chow. Mama day. Not the radia shira mama nyano. Mumfa bi mu radia chuma. Amen. Mary Magdalene is sweet. Be ned with him. John 20:16. And I used to say, Maria. What done in who's in Hebrew Castle? No, done in what in Hebrew Castle say. Rabboni. As an essential for. Yes, say. Yes, you can say. And come. Minyamin Kosul Mejan chain. Na communion chain. Na communion. Now what catcher one say. Now yes, you can say. Maybe Kosuru. May Kosuru. Mejan Moja. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, you say. Me cause now was sorry. Now me Now cause baby wa qualify. Yes. I'm ya makai. Yes, team. Now oko wanu na cha. And ye janchan. No correct. Father, your father. And he said,
papa ni Yesu Yes. ana agye Nyankopɔn wa Yes. ɛdɛ na bɛyɛ ama no Oh. ye bibi ma no nhyira wate You. wo de fa ketewa kɔgye kɛseɛ yes because ɔso no deɛ susukuru a Ubesusuo no. na wo de ama no ɛyɛ na ɔde bɛma wo wɔn de ɔde ma wa ɔmanfo atade mu ano no na wahyehyɛ ne mama wa Amen. mia so Amen. amana dɔso na Papa. obi a ɔde agu ade mu aka kyerɛ sɛ fakɔ Amen. Frasia sua sa no ma wei na twene Kristo ho na yire ho sɛ wobɛbɔ mate ama abraba fata wobɛnya wo so ahemem Amen. me kɔmagya ɛne magya nkyɛn Minyankopɔn ni munyankopɔn ne nkyɛn. ni munyankopɔn ne nkyɛn Na Hallelujah. Maria Magdalene ba bɛkasa kyerɛ asuafoɔ ne sɛ, Mary Magdalene bɛkasa kyerɛ suafoɔ ne sɛ "Mahunu Awurade." ɛna bɔ nsɛm so wahu ne Yesu Amen. bɔ nsɛm so wahu ne Yesu na wote a wa wote fie mu ha na wo asa amere mepɛ sɛ wofiti aseɛ na wofa Yesu Amen. na ne nante yie Amen. wa wo mo asu na wote a mepɛ sɛ nkabra sɛm yi si na wotua na mo ntɛm na wote mirika na wakɔka wɔn na ɛbɔ su ne ho na so akɔbɔ su sɛ wohu Yesu a ɛna wɔ nkwa wa wote a so wohu Yesu bɔ mmɔden sɛ wobɛdi n'ahyɛdeɛ so na wayɛ deɛ wɔpɛ mema wate aseɛ sɛ Kristo som no no yɛwɔ nhyehyɛeɛ bia wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ onipa biara timi live up to that sɛ wɔnnuru hɔ a ɔsɔ ayɛmɛ mu no wɔnka ho ɛnnɛ dɔ wo nua ɛnnɛ pɛ nipa nyinaa asɛm ɛnnɛ ma obi bia nyɛ kama ɛnnɛ firi aseɛ ma obi bia woyɛ bia nkɔ honhom kwan so na honam kɔndo tia honhom na honhom tia honam enuma mmienu ne nhyia ehyia pa wobɛyɛ deɛ wopɛ honhom ne mfa wo na wɔn a wɔn ho kwama honhom kɔkɔ ne ka wɔn no Amen. Doyo na baso osoro bɔne ɛne mu ne mo tete mu sɛ wodɔ Kristo so ɛkra to hɔ ma yɛ na woyina ne wɔde gu hɔ ɛfa kɔyɛ te bia to ne wo so a wo so so ɔtie ne nti woyɛ biribi ɛde ɛboa Awurade adwuma na Awurade aweso ahyia wo ɛnu apɛpie wɔ di anim a ɛbɛsa ahyia no sɛ mesa yɛdi ne mu na wɔma yɛ ahyia Awurade nhyira Awurade tɛ wutiakyerɛ Awurade nsi wo yie ɔde nyinaa Nyankopɔn fa ne basa kɛseɛ no too so Amen. sɛ yɛre dɔm boro bi wɔ nipadua mu a Lord my God. brɛ Awurade tumi na memu kasa kyerɛ wo Speak, man of God. mframa yɛ ayaresa mframa mpɔmpa wo nipadua Yesu din mu. ɔnsa no nsa wo yadeɛ Amen. wɔnyi kɔnnua mfiri wo so Amen. wɔnyi owuo tumi mfiri Amen. nkwa mfie Awurade so wobɛti no Yes. wone me Amen. na nhyira Amen. yɛdie Amen. animonyam Amen. nkwakyɛnkyɛn Amen. aware papa Amen. asetena papa Amen. wura wabrabom na Amen. nhyɛ Awurade animonyam agyirifoɔ nyinaa ka sɛ amen Amen. Bonsam kasia pa. Amen. Amen. Amen.